aha timim nua mpacho metwa so ye kasafa Numbers 23 verse 19 osi onyankopon nye onipa ba na wadi atro ana onipa onye nipa na wadi atro ana onipa ba na wanu ne ho wono de obeka asem bi na wonya na nipa kasem nipa tumi promise enso wonye ba ye nyankopon we de me nua dofo a wotie me osi onte sa tumi paucho mo ani emra wo ho so hallelujah mo ani mra wo ho so me nua dofo a wotie me na jisa nyame di na suro no ono na ekasa sa nyame Israel nyankopon osi ade yo no katachi no ka ebe mo sha igina no okronkron ni no ehuna nyankwa nyame no ne ehuna bobri nyankopon no sa papa yi jinidi na suro no mfani ni agro tie na sembia obeka no wose onye nipa se obeka asem bi na wonyo so oka asem no na ye bone a obeyo so oka asem no na ye papa obeyo nti suro no me ade bakwa mdi suro no se obi men ose men she trousers no akoshe trousers oka se eduru ho na otemwo no ba obeka che ose o se ne wasu ni wanyinya wanim eni se ne ohu mobo city enti no me de bechew da bi enu ne ninyame ye no enu na obeka se nyame tu modern enu na ebi mugu hela omodome nyankopon odofo a wutie me ma wanimra wo ho so ne nyame no broni se for the serious odofo for the serious fani ni agro jo onye nipa na odi atro so obeka asem bi na wonya ana se obeka se o ya de we ya ma na afi obenu no se mekra no masesa madwen da bi onte sa misro yenko nasem a edi hobio ye behu no wo Hezekiel ye behu no wo Hezekiel o kasafa odiboyeni ene otwenini asem ho ade o kasafa odiboyeni ene otwenini asem ho Hezekiel ya ose adibonyefo wuo enye ne fe Israel nyame na ekase adibonyefo wuo enye ne fe ye behwe di nti a adibonyefo wuo enye onyankopon fe odofo adenti ena adibonyefo wuo enye onyankopon fe onyame twedi ampo na ekase yi o ose ade yo no mrikisi nyankopon ni unya no anu amen no se nyame no ose adibonyefo wuo enye ne fe papai a obo so ni asase ni minu mienu no wose adibonyefo wuo enye ne dien enye ne fe adenti na papai kasa owotumi wo nipa bia so na eye ne yanso se wabo yen se ni suban ne nseso nenso yentie nasem na yedi boni yeti boni mu ni yebewu wo boni mu papai si adibonyefo wuo enye ne fe ni oma wo home ni oma me home ni oma ye nkwa na obewu ma ye no wose adibonyefo wuo enye ne fe eti asem na oka adibonyefo wuo enye ne fe na nye ono ne pe se wu boni mu wa na wanti onyame asem ena wawu wo boni mu adibonyefo wuo enye me fe kwaku oboni yebekun nyame beka cho se adibonyefo wuo enye me fe ya boni a wutimu ene wo bo okoko ose adibonyefo wuo enye me fe bank manager ohina wutwitwa nsase ton ema nipa bedu adibonyefo wuo enye me fe nurse ni a wo pane bone adibonyefo wuo enye me fe okotu ni a wonu moja wadane ho doctor kronkron nenso wonu moja adibonyefo wuo enye me fe odofo adibonyefo wuo nye onyankopon fe wo a woni wukunu tie nenso ufa nachi
Uwia ne sika nkakrakra adebonyefo wuo enye onyankopon fe. Okunu so a wo hwe oyirasom na wotiatia no na wumu no na wo fin se onkasa obre ne ho asenti wagimi nti wafa ne so. Nyankopon se menka nche wo se adebonyefo wuo enye ne fe. Dofo a wotie me dwunasɛm ihu yi pa bɔne bi a wotie mu no ka hu sɛ honhom no wawu. Ka hu sɛ honhom wawu. Eti ɔse adebɔnyefo wuo enye ne fɛ. Saa Israel nyankopɔn yi a okum nipa mpempem wɔ tetemrenum no sɛ Israelfo yɛ bɔne a no wapaa mu apa asase mu na ɔmu nyinaa kurudu. Saa papa yi se adebɔnyefo wuo enye ne fɛ. Onua a wotie me deɛ na woka na deɛ na wosie. Ɔse adebɔnyefo wuo enye me fɛ. Tuo adebɔnyefo wuo enye me fɛ. Saa papa yi, saa nyankopɔn Yesu papa, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, El Shaddai, Jehovah Shalom, Sabaoth, Jehovah Sabaoth. Ono ɔse adebɔnyefo wuo enye me fɛ. Baabi a wuwo bia menua mo animra wo ho so wate. Na adebɔnyefo wuo enye onyankopɔn fɛ. Sɛ wo hye tokurom, sɛ wo adwumam, sɛ wo adwaye, sɛ wo afuom, sɛ wo akura biase. Onyankopɔn se mo animra wo ho so na adebɔnyefo wuo enye ne fɛ. Obi wɔ hɔ akokoam no ɔhyɛ hɔ odi bɔne. Wahwɛ bonkum ahwɛ nifa ahwɛ n'anim ahwɛ n'akyi. Wanhwɛ soro. Wo de honam fam. Wanhwɛ soro sɛ nyame de ɔte soro. Ba wanhwɛ hɔ. Ɔfen sɛ bonkum ne nyame ni hɔ, nipa ni hɔ, nifa nipa ni hɔ, n'anim nipa ni hɔ, n'akyi nso nipa ni hɔ. Na ɛsoro nso nipa ni hɔ. Enso hwan na ɛwɔ hɔ? Onyankopɔn. But nyame no mame mmoa so nte sɛ ɔwɔ bonkum wɔ nifa wɔ baabia. Adwene kra wunya yɛ sɛ wode kɔyɛ bɔne no wonim dada. Ɔbɛka kyerɛ mfie bɛyɛ sɛ 2000 years before. Adebɔnyefo wuo enye saa papa yi fɛ. Enti onua a wotie me, ma wani na hɔ. Ma wani na hɔ. Ma wani na hɔ. Ma wani na hɔ. Na adebɔnyefo wuo enye papa yi fɛ. Enye papa yi fɛ kra. Abrebia wo mfie bia wadie. Abrebia mu ɔse adebɔnyefo wuo enye ne fɛ. Yo mpacho yenkenkan aha na ɛwɔ kakra de yenkenkan nyame asɛm ni yentie ne ɔka ɛfa adebɔnyefo ne atreneefo ho. Odifo Hezekiel ngoma etira ɛyɛ 33. Mpacho yɛbɛkenkan fi yi mu du baako no akɔpem 16. Hezekiel ngoma etira ɛyɛ 33 yi mu du baako akɔpem 16 no. Mpacho asante chokonko se ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade na ɛkasa yi o. Ka kyerɛ wɔn sɛ meti asie yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa ara. Ɔbɔnefo wuo nyɛ me fɛ. Na mmom sɛ ɔbɔnefo bɛsane afiri ne kwan so na wanya nkwa. Monsane mfiri mo akwan mmɔne so. Adenti ɛna moriwuwe yi Israel fie. Ɔka kyerɛ Israelfo no ba ɛnɛ nye Israelfo bio. Ɔka kyerɛ ye nyina obia wa wabɛgye adie wa wawo wabasase so de ɛnɛ wo nso ka ho. Pacho verse 12 no. Na wo onipa ba ka kyerɛ wo manma no sɛ afe na me ɔse me nka kyerɛ wo sɛ ɔtreneni trenene renye no ne mmrato da no. Hallelujah. Ɔtreneni ɛyɛ wonderful statement na ɔyɛ ne ha no. Ɔtreneni trenene renye no ne mmrato da no. Na ɔbɔnefo abɔnefo sem nso renhwe no ase ɛda a ɔbɛsane afiri n'abɔnefo sem mu no. Na ɔtreneni nso rentumi enye ne ho nkwa wɔ mu ɛda a wɔyɛ bɔne no. Pacho aha wate ase mmemmɔ no tɔfa. Ɔse sɛ ɔyɛ ɔtreneni a na sɛ wanhwɛ wo ho so yie wamwani ana hɔ na wohwe ase wɔ bɔne mu na utira nyi yi na ɛdɔn no bom sɛ owuo bradu nti wowu abra bɛsen kobu akonta. Ɔse wo treneni a wayɛ nyinaa betwa mu akɔ ahye agu ɔnye wo nkwa wawu bɔne mu.
saa nso na ɔse ɔdebɔnyɛni wayɛ bɔne ayɛ na da kodi nyame nipa bi ka nsɛmpa na afa n'asom na wabu nkotodwe Awurade fa bɔne nyinaa kyɛ me ɔka saa asɛm yi a wagye no bɔne nyinaa mu wagye no ne bɔne nyinaa mu wɔbɛgye ne nkwa na wɔbɛtwa wo ɔtɛnni no a wote asase yi so bɛyɛ sɛ mfeɛ 30 yɛ kronkron yɛ a mekae adanseɛ bi a ɛfiri Philippa yɛn sister Philippa num ɛbaa Heaven Seekers Ministry ɛfiri n'anum baa wɔse Awurade ka kyerɛ ne sɛ aberanteɛ bi ɛsom no honhom ne nokure mu mfeɛ 36 bɔde baako pɛ ɛbɛfa n'akwan mu no nyame amfa nkyɛ no ɔda hell ɛbrɛ atware ne se sɛ kraman a kyerɛ tuo ntwa da eternal hell bɔne baako pɛ bi a watumi ayɛ kronkron wabɔ kronkron abrabɔ mfeɛ 36 na bɔne nyame ɔmfa nneɛma ni agro nipa anko ɔbɛhwɛ de akyɛ no dodo nipa anko ɔbɛconsider no nanso ɔdɔfo a wotie me nnɛ da yi mo animra wo ho so na wo nso waanyɛ saa nipa no bi da bia yɛ de obi mistake esua ɛyɛ correction esua adeɛ nti wo nso hwɛ ɛya menyɛ ɛya boro so ɛya ɛna wogyina nkyɛn na wonti nyame ase a wobɛkasa tie Nyankopɔn hwɛ sɛ mfeɛ 30 akyi wantumi ama papa yi wan consider papa yi na ɔto no twene ogyatadeɛ num ɔne wɔn mo adi bɔne firi wɔn mmofra ase bɛsi saa bere ɔne wɔn mo brɛ twɛre wɔn se sɛ nkraman pakyɛ ɔma menkan edu miɛnsa no sɛ meka kyerɛ ɔtreneni sɛ wobɛnya nkwa na wɔde ne ho to ne trenee so na wɔyɛ amumuyɛdeɛ a ɔrenkae ne trenee no bio anaa ne trenee no biara na n'amumuyɛ adeɛ a wayɛ no mu ara na obɛwuo asɛm yɛ de mensi so bio Awurade sei sɛ meka mekyerɛ ɔtreneni sɛ wobɛnya nkwa na wɔde ne ho to ne trenee no so na wɔyɛ amumuyɛdeɛ ɔho ne tim yɛ ne de nti no ma me nkɔyɛ baako na agya nyame si menya nkwa nyame nso de ɔnsesa na no saa na bi mu kasa o saa asɛm no ne nyame kyerɛ ne ha yi na wɔde ne ho to ne trenee no so na wɔyɛ amumuyɛdeɛ a ɔde ne ho to so no ɔyɛ amumuyɛdeɛ na ɔyɛ amumuyɛdeɛ a me Awurade merenkae ne trenee no biara bio na n'amumuyɛdeɛ a wayɛ no mu ara na obɛwuo hai enti na Onyankopɔn se bɔne bɛkum a abɔnefoɔ ai bɔne no watu na si bɔne krom no nko ara deɛ ka hu sɛ no turning back wawu because wonim bɔpayɛ bɔne na wokɔyɛ no bɔpayɛ bɔne wonim dia fine ɔde bɛkyɛw na paa sɛ bɔpayɛ bɔne wonim na woboa pa sɛ wobɛyɔ deɛ a ɛneɛ na kyerɛ sɛ wote wiase yɛ dɛn wawu awie aka ɛsɛ wo dɔn bɛbɔ na wato nsa afrɛ wafiri okra wo nipadua num na wakɔbu wakonta na wato atwene ogyatadeɛ num ogya enum da mu ti mo ani na hɔ pakyɛw edunan no yimu dunan no ɔse na meka mekyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ wuo na wobɛwuo na ɔsane firi ne bɔne mu bɛyɛ atemudeɛ ne atrenedeɛ a na sɛ ɔbɔnefoɔ dane awasideɛ kɔma ɔhyɛ deɛ ɔfomyɛ no anan mu ɔnante nkwa ahyɛdeɛ mu sɛ ɔrenyɛ amumuyɛdeɛ a nya na obenya nkwa ɔrengu so nya na obenya nkwa ɔrengu hallelujah nsɛm yɛ de ɔrengu nti ahanso mpakyɛ ɔma menkyerɛm ɛne sɛ ɔtreneni ɔdebɔnyɛni a wayɛ bɔne a meka sɛ wonim kwaku manu wonim Kwame Ansa sɛ ɔrensa ɔpɛ mmaa ɔwiadeɛ ɔyɛ sei ɔbo nkwalaa kyerɛ sɛ wotum sɛ kwaku mɔ no deɛ bɔne baako a wonim sɛ ɔyɛ no ɔtaa yɛ daa ma sɛ wanya bi koraa ka ho ma wayɛ scholarship ni ɔyɛ sɛ ne bɔne no emu api yie ɛfiri sɛ wonya mfeɛ 12 na ɔhyɛ ne bɔne ase wayɛ bɛyɛ sɛ mfeɛ 34 ɛna wo sɛ wei deɛ ne bɔne ɔde bɛkɔ owuom ɛna nyame se sɛ saa no da kopɛ n'ani ba ne ho so asɛm bi pusu no onya encounter na Nyankopɔn ne kasa anaasɛ onu no ho a
Nyankopɔn se ne hu a wanu ni nti no sɛ nu ɔka sɛ manu me ho mede nneɛma nyinaa mawia anaa bɔne bi a madie no mebɔ ho mprɛ nso anaasɛ mebɔ ho mmienu anaa mmiɛnsa anaa nneɛma fa bi a mede kɔma nipa no a mafaeɛ no a na ɔnu ne ho na ɔsrɛ bɔne fakyɛ a Nyankopɔn se ɔngu wɔ bɔne biara mu. Ne bɔne bebrebe na ɔyɛ mfie bɛyɛ sɛ 38 no Nyame ahye ne nyinaa agu. Ɔhu sɛ aha no anhwɛ yie a tenenee ni nti na aberanteɛ mfie 36 tenenee akyi no ne Nyame ankan no waka no n'asɛm mu. Wei deɛ ɔnka sɛ unfair waka mo mmienu nyinaa munim nea ɔyɛ bɔne deɛ wom ɛna nea ɔbɔ tenenee abrabɔ nso deɛ wom. Eti wonka sɛ wei deɛ Nyame na ade na wote saa wo na watena ama owura afi wo ho ɛna asɛm no womfa nto tim na wonsua. Eti ɛbaa ne saa so Nyame wei deɛ it is unfair. Ɛyɛ fair paa. Wabɔ tenenee abrabɔ sɛ mo ani na hɔ hwɛ yie wakyɛdeɛ twɛn wo wabotire twɛn wo 36 na wama wani ana hɔ no akɔyɛ bɔne a ɔmfa ho nyɛ dan bio. Ɛna nea ɔyɛ bɔne no nso no sɛ no ɔnim bɔne ɔhu sɛ bɔne ɛfire nipa ni paa ɔsua no ɔda yɛfo mu koraa na yɛde bɔne no wura ne mu. Eti nyɛ ɔno a ɔde ne ho ɛnɛ ɛna ɔyɛ bɔne no a do ɔduru bi a ne honhom bu ne fɔ sɛ bɔne no nyɛ nso ɔntumi asɛ yɛde wato prison. Wonim sɛ ɔda prison na prison wobɛde no afiri hɔ yɛde handcuff agu nsa so ɔho. Nti mepakyɛw me nua dɔfo a wotie me mo ani na hɔ ase kyerɛ no akyɛw ma mento aso 15 no na aha no memfa nsi 15 no aha ne atwa toɔ no 16 sɛ me sɛ up to 16 dunsia no ɔse ne bɔne a wɔyɛɛ no nyinaa ɛna na meka no ne bɔne a ɔyɛɛ no nyinaa ɔrenkae mma no. Wayɛ atemmudeɛ ne atreneedeɛ nkwa ara na obenya. Nyame bɛgye no nkwa but ɔkɔ so hɔ a ebia ne dan a ɔbɛda mu no ɛbɛyɛ nkukuogu because wanyɛ hwee wɔ asase yi so sɛ nka ɔkɔ a obenya baabi ada. Ɔdɔfo a wotie me ɛno nkyerɛ sɛ boapayɔ bɔne Nyame de bɛkyɛw. Wokan Hebrews na ɔse boapayɔ bɔne sɛ wonya hu nokora na woboapa kɔyɛ bɔne a mam ne ma wo tiri mu sɛ Nyame de kyɛw. To ɔdɔfo a wotie me ɛnɛ Nyame bɔ wo kɔkɔ yo mepakyɛw yɛn kɔ ne edi hɔ bio so. Msɛ ne edi hɔ bio ne yɛ Hezekiel ne kaeɛ no ne etwa toɔ nnɛ ɛyɛ Kolosifoɔ nwoma eti 3 ɛna yɛbɛdidi mu. Eti 3 Kolosifoɔ nwoma eti 3 ɛmi sɛ nipa nwene adeɛ a ɛwɔ so. Ɔsɛ msɛ ha ne bi na mantwa. Kolosifoɔ nwoma ɔde aka ho nka ho. Nti ɔde fi 60 55 53 Kolosifoɔ nwoma Galati nka ho. Mpacho Kolosifoɔ nwoma eti 3 emu baako eti 3 emu baako kɔpem 3 ne 4 na ɛsɛ yɛ nipa nwene adeɛ a ɛwɔ so hɔ no yo masaba yɛ kasafa sɛ onipa wobɛdwene adepa anaasɛ nneɛma a wobɛnya no ɔsoro hɔ na nneɛma a ɛwɔ soro hɔ a ɛyɛ papa na ɛbɛboa wɔ ɛho adwene na ɛsɛ wodwene ne nnɛda yi
na eba wutrim. Kurosefo nwoma ikyeye mmiɛnsa yimu baako kɔpem ɛnan no. Ipacho yenkenkan asante kyerɛw no se atifi asɛm no ɔse wɔne Kristo baako yɛ. Enti sɛ monya ne Kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro, deɛ Kristo tie hɔ wɔ Nyankopɔn nifa. Monwene deɛ ɛwɔ soro na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase soɔ, na mo angu na wɔde mo nkwa ne Kristo ɛhunta Nyankopɔn mu. Na da a Kristo a wɔne yɛn nkwa beyi ne ho adie no, ɛno ɛna obeyi mo nso ne mu adie animuonyam mu. Hallelujah. Ipacho asɛm yi nyinaa ne sɛ wɔse yɛnwene nneɛma pa a ɛwɔ soro hɔ. Nneɛma a yewu ne yɛkonya anaasɛ ɔfrɛ yɛn honhom yɛn kra ne yɛkɔ soro hɔ a yɛbenya ho adwene na ɛsɛ yɛdwene sɛ ne medical kan. Onyankopɔn na ne me ne wo kasa yi. Otwedi ampɔn no ne wahyɛ yɛn bɔ no, ne ɔse ɔbɛyɔ no, ne yɛfrɛ no ɔkronkronni ɔnokwafoɔ no. Saa papa yi ɛna ɔne yɛ kasa sɛ yɛnwene ɔsoro. Ɔnam Paul mu ka sɛ yɛnwene ɔsoro nneɛma pa. Na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn. Na ɛno ɛna ɛbɛhyɛ yɛn animuonyam. Pacho misi ɛhɔ ni bio. Ɔse monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro, deɛ Kristo tie hɔ. Deɛ Kristo tie hɔ wɔ Nyankopɔn nifa. Monwene deɛ ɛwɔ soro na ɛnyɛ deɛ ɛwɔ asase soɔ. So ebi mo dwene deɛ ɛwɔ asase soɔ ɛne ɛdan sika ɛyere kaa asase ɛno na nipa adwene ho. Oniwura fi sɛ owuo da hɔ. Ɔdwene weenum nyinaa ho. Na Bible say sɛ wodwene asase ho a, sɛ wodwene kaa ho a, sɛ wodwene ɛyere ekunu ho a, sɛ wodwene sika ho a, ɔse ɛnɛ fato botom anaasɛ yito twene na dwene ɔsoro nipa no ho. Baabi a Kristo tie hɔ na yɛnwowu. Wodwene honam fam adwene a wobewu. Wodwene asase ho a wobewu agya hɔ. Sɛ wose wode wo brabɔ nyinaa na wo bre nyinaa besi dan a wobewu agya hɔ. Na wobɛkɔ Nyankopɔn n'anim na wakɔbu afɔ na wawu akɔdaa ogya mu akɔhye. Ɛno na ebi mu nya hu yɛ na sɛ wɔn asesa nsase abɔ wɔn bo ɛne cars ahodoɔ na wɔn fin sɛ wɔn gye wɔn ani wɔ asase yi so no, na wɔn wu akyi no ɛhɔ na wɔn bɛhu. Nti me nua a wotie me, yɛate asɛm yi, ɔse yɛnwene ɔsoro nipa no o. Me yɛnwene ɛno nkyɛ sɛ asase yi so deɛ mɛnwene ho. Sɛ wobɛdwene ho koraa na ayɛ te sɛ licenses, di kan pɛ licenses ansa na watɔ car. Wo so wotɔ car, wopɛ sɛ waa na wotwi car no womfa mu obi. Wo se wotɔ car, na car na wotɔ no waa mu koraa wonni licenses. Na wonni licenses no, na sɛ wotɔ car wobɛdɛ na watwi. Na sɛ wonya licenses koraa na wonya car, ɛden a wobɛnya car na watwi. Watɔ car, wonni ho kwan sɛ wotwie. Mfaso bɛn na wɔ so. Ti yendi kan hwehwɛ ɔsoro nipa no. Wokan Matthew 6:33 a wokae asɛm na ɛwɔ hɔ no. Ɔsɛ monhwɛ ɔsoro ahenni ne ne trenee kane na ne aka nyinaa wɔbɛyɛ dɛn ɔde bɛka mo ho. Saa nso na asɛm yi nso ɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛnwene ɔsoro nneɛma papa, ɛdan a Nyame asi ama yɛn, yiedie ne ɔdɛw a yɛkɔdi ne hɔ no, ɛno ho na da bia yɛnwene ne yɛnyɛ papa. Yɛdwene honam fam nneɛma bi a yɛbɛwu agya hɔ. Ɛno koraa kum nipa bebree. Wei nso ma woyɛ bɔne. Sɛ wodwene honam fam nneɛma, asase so nneɛma, ɛbɛma woayɛ bɔne ansa na woanya bi. Nti me nua, ma w'ani ɛnyɛ dɛn ɛnna hɔ. Nneɛma bɛn ɛna mabobɔ din no, asase, ɛyere, ekunu, cars, ɛna adeɛ bio, sika. Saa nneɛma wei a mabobɔ din na ɛsɛ ɛda nipa biara tirim. Nipa bebree agye maako holiness fo maako bi ɛna ɔmo deɛ weinom no ɔmo mfa nyɛ. So nnɛ holiness fo bi wɔ hɔ a ɛno ho saa nneɛma wei ɔmo dwene. Nti wo di nneɛma wei bi si hɔ ɔbɛfa ɛno na wagyae ɔsoro ahenni ne ne trenee kane no. Eti na Nyankopɔn sɛ monyɛ kronkron inward and outward. Yɛ kronkron inside no nyɛ kronkron. Inside no edwin wiase nneɛma ho. Eti no wonsɔ n'ani. Hwehwɛ ɔsoro ahenni ne ne trenee kane. Ɛno ho asɛm na wɔɔkan.
daben da biara minua da biara ibodi nse nne kinkan Bible da ho weta so boso mpaye to ayeye nyom to ahurisie nyom sre nyame se oma ohode oma ontiase dwene ho da biara busa wo ho oba na obekobi busa wo ho boni ben na wutimu busa wo ho unu obi yaka busa wo ho honhom ben na tiwu busa wo ho boni ben waye emumuye ben waye a etiwu mu bitterness ben na etiwu mu bitterness ben na wade aye obi a ono so wodi ho yawo ni nyinaa yɛ holiness ho asɛm na wɔka no ɛnyɛ trenee ho asɛm ɛyɛ holiness inside no yɛ holiness outside no yɛ trenee outside no abɔnten nneɛma a yɛdi ho no ɛyɛ trenee nneɛma ɔtene sɛ wahyɛ ataade papa ɔtene sɛ ɔnhyɛ asomadeɛ ɔtene sɛ ɔnkeka n'ano ɔtene sɛ onwie sika ɔtene sɛ ɔka nokorɛ but inside na nipa nhu wɔ no me nua a wotie me no na ɛwɔ sɛ ɛyɛ holy umu no gyina hɔ ma holy nti mepakyɛw ma w'ani ɛna hɔ baabi biara ma okronkron yɛ nna adi baabi biara wɔ biara ma okronkron yɛ ɛnna adi sɛ wɔ fie sɛ wɔ adwuma mu sɛ wɔ tu kwan sɛ wɔ airport sɛ wɔ plane mu ma okronkron yɛ ɛnyɛ adi sɛ nipa wɔ hɔ sɛ nipa ni hɔ ma okronkron yɛ ɛnna adi honhom ne honam fam nyinara ma okronkron yɛ ɛnna adi no Nyankopɔn n'ani kyini mmaa nyinaa baabi a wowɔ biara wɔ hɔ ne honhom ɔbɔfo wayi bɔfo baako sɛ wɔni w'akyi na ɔmɔnita wo na wɔntwerɛ adeɛ sa na ɔde wo ho asɛm akɔma agya no nea woyɛɛyɛ sɛ me preachi anaasɛ meka nyame asɛm kyerɛ wo na meti bi na nso woti bi no Nyankopɔn wɔtwerɛ ɛnɛ frankantry ɛbɔɔ 6 o'clock ɔhyɛ nyame nsɛm ka ase ɔna ɔde wie 7 o'clock ɔtwerɛ ne nyinaa nti mekɔ a ɔsɛ mo akwapa no kwafo ne woyɛɛ ni da bia ne na woyɛ ni nyame nhyira wo paa mehyira wo wakɔ ahome mu anaasɛ kɔwura home mu saa na mepakyɛ sorry ma no na fom yɛ waka sɛ kɔwura home mu so ahu ti me nua a wotie me mepa wo kyɛw ara mo animra wo ho so na hu sɛ baabi a wo biara no ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛsom nyame wɔ honhom ɛne nokure mu na wasɔ n'ani adentira me nua adenti na ɛsɛ wo yɛ ne saa adenti na ɛsɛ wo som nyame wɔ honhom ne nokure mu adenti ɛna ɛwɔ sɛ woma w'ani da ɔsoro nneɛma so adenti na ɛsɛ wo hwehwɛ Matthew 6:33 no ɔsoro ahenni ne tene kane me nua adenti a ɛsɛ wo yɛ saa na asase so wonkyene boɔ wɔ ha asase so ɛden a wobɛtwa mu akɔ akwala 14 years awu akwala 16 years awu akwala 10 years awu ɛyɛ den a wobɛwu obi a wanyini paa nam sɛ yɛma ne mfie ɔha ne aduonu no wawu kɔ 120 years obiara bewu nyame asɛm nsa abam etwa sɛ nipa wu prekwan no akyi no ɔbɛkɔ akɔfesi atemu da hɔ enu nti na hwehwɛ ɔsoro ahenni because ɛden a hɔ na ofiri baa wobɛsa akɔ na wabu waten na wɔde wakatua ama wo oni a wotie me ti me pa wo kyɛwara ma wani emra wo ho so o emfa wiase nneɛma mmɔɔbo ɛma ne nyi wuti mo ɔmosam na ada wɔ sikasɛm mu ne ekunusɛm mu ne ɛyeresɛm mu ɛne asase ne me pasase atɔ nti mɛfa kwan wei so na me de anya asase na ada wiase obi ɛpre da bi woka saa asɛm wei a ɛhɔ a obonsam bɛbɔ wura wo mu ɔbɛma wadwene ɔbɛma kwan a womfa so ɔbɛyi ɔbɔfo koraa abrɛw na wama saa sika fini ne sika bɔne bi na wode akɔpɛ saa asase na wɔpɛ na afei wosi dan wɔ so na ɛdan no dwiri a naasɛ dan no ho to kyema a ɛhɔ na wobɛhu sɛ wɔdi nkwasiasɛm anaa wokɔ w'anim anaa woba w'akyi nti ɔdɔfoɔ sɛ ɔse wobusa saa adentira mpakyɛ ehu mmuayɛ no sɛnea asase so nneɛma ɔse ne yɛn nguwu yɛbɛwu yɛbɛku yɛn nneɛma yɛhwehwɛ ne yɛanhwehwɛ wɔ so deɛ na nneɛma na ɛwɔ asase so no ɛbɛku yɛn ti mo ani na hɔ yoo pepa kyɛw metoa so ɛkwan a wɔbɛfa so a wɔde bɛhwehwɛ ɔsoro nneɛma pa ɛne sɛ deɛ di kan ɔhu sɛ maame mo example akwala a wawo no na wɔrewea ɛkwan bɛn so na ɔbɛfa so a ɔbɛnanteɛ agye sɛ wosɔ ne nsa na waka kyerɛ no tu baako tu mmienu tu mmiɛnsa taataa taatu taataa taatu so ɔho saa wokyerɛ no nti wohu a na dako woni ho wowɔ ho wohu a ɔno a bɛtumi ayɛ taatu taataa taatu taataa taatu taataa so ɔho ɔno a bɛtumi ayɛ
Enti ne me kasi so na ne me pa che ne se wa Bible no mo bi nkyerɛw so onim akenkan a twi no onim akenkan mo bi nkyerɛw mo bi onim twi nke nkyerɛw akenkan anase bɔ mmɔden na wɔn kronkron so nkyerɛw wonim wa bɛɛdɛ wohu bɔ on wobehu saa word no sɛ bɔne na wotoa so wobɛsɛ hyia no baabi bio saa na me nti minim twi akenkan a nyame adom nye nipa na kyerɛ me ho kronkron na kyerɛ me Bible akenkan twi akenkan me ba Europe ha na mesua mo bɛ 12-13 years na minim akenkan nanso me abɛɛda deɛ na minim na kronkron no aboa me nene ɛsɛ me de gyina ha eprichi ɛkyerɛ me ma eti onua kwan a wobɛfa so a wode behu ɔsoro ahenni no wohu ne ɛwɔ kyerɛw no mu a afei ɔbɛkyerɛw ne nyinaa wɔ practical aspect wɔ honam fam nti wohyia wo nua bi because wokenkan yɛ no ɔse dɔ wo nua na me no me nua no ɔwɛn afei metwa m'ani no me nua no gyina hɔ yi ɛna me nua no ɔyɛ bibi na sɛ ɔdɔ di akyire a ɛwɔ sɛ mede me dɔ nso taa n'akyi ɔn sɛ meyɔ ne ɔse menyɔ no so practical aspect ɛno no wei nyinaa no so na ɛho akatua esiesie ne ho ɛwɔ ɔsoro aheman mu onua a wotie me pakyɛw ma memfa wei ne si a na memmusa wo sɛ saa nsɛm bebrebe a maka nyinaa no sɛ woanyɛ mu fua na wotena hɔ sɛ meyayɔ a na woanyɔ na wo brɛ so a because brɛ no nyɛ wo dea adeɛ kye adeɛ sa na wo brɛ ɛɛbɛn wama wo mfi a wode bɛwuo ɔdɔfoɔ wama wo mfi a wode bɛfiri asase yi so nti ma w'ani na hɔ yɛ biribi siesie wo ho sie ma Nyankopɔn hu sɛ woyɛ ne ba wo nso nya tenkan bi sɛ woyɛ nyame ba a wobɛkɔ ɔsoro aheman mu sɛ woanyɔ na mmɔbonsam ɛbɛkata w'ani so ɛblenwɔhye ɛblindfold w'ani a me nua ɛden paa sɛ wobɛfiri ne nsam ɛno ɛna ɔde akum nipa bebree ɛno ɛna ɔde akum atrenefoɔ bebree ɛno ɛna ɔde akum asɔfoɔ kukudam bebree saa ani a ana hɔ no saa w'adwene a wama no ana wei nyinaa Bible sɛ be sober mo ani nna hɔ be vigilant wei nyinaa waka ɛnso akwadworɔ ɛne asoɔden nti ɔn sɛ wayɛ awia wɔ bonsam wawia ɔde saa kwan wei so awia ɔba so ɔbɛwia no akum no asɛe wahwɛ n'asɛm ɔbɛwia no akum no asɛe nti ɔkyɛ sɛ ɛmfa no ho ɔbɛwia wo pɛ kwan bi so awia wo na sɛ wobata kenkan ho ɛsom nyame wɔ kronkron ne egya mu a ɔbɛyɛ dɛn na wawia wo wɔ bibia mu ɔnnua wo da nti me nua dɔfo a ɛnɛ wanya akwanya wanya brɛ wasɛ wo brɛ ɛde atie Onyankopɔn asɛm nyame nhyira wo paa nyame nhyira wo mede m'ano esi ha na mabɔ mpaeɛ na mewie a ebi a na wotie me sɛ nyame yi a mebɔ ne din trenee abrabɔ yɛ sɛ wobɔ yi amumuyɔ nneɛma a woyɛ ebi a wonnim nyame no nti na woyɛ saa nneɛma no eti me mpaebɔ yi si a na ma yɛ dɛn mede wakɔ agya n'anim na wama wo nsa so mpakyɛw na woyɛ saa woyɛ nyame ba why te mesrɛ wo ara yɛmmɔ mpaeɛ na nyame ase ne yɛnhyira ne nsɛm so ɔnokwafoɔ ɔkronkronni ɔseadeɛ yɔ ehuna ehuna bobrim Nyankopɔn ɛnɛ wo mada wase sɛ wode wo nsɛm abrɛ yɛn yɛtie n'asopam ɛyɛ yɛn dɛ dodo ɛka yɛn ko nanka yɛnwie nsɛm ne ka nanso yɛwɔ biribi foforɔ yɛn ti papa wode asi ha ma yɛn no yɛda wase nsɛm a wɔka nyinaa no ebia ni hɔ a ɛnyɛ yɛ dɛ ɛyɛ yɛn dɛ ti yɛsrɛ wo sɛ ɛne ma yɛmu ahoɔden ma yɛmu yɔkoduru honhom ma yɛnte nka sɛ ne yɛato w'asɛm nti no yɛbɛyɔ ma yɛ ahoɔden ma yɛnkaakae honhom ne yɛmfa nkae ne yɛtumi ayɔ w'asɛm no yɛtumi adi w'asɛm so nsɛm bebree no waka ebi ni sɛ sɛ ɔtreneeni ɛkɔyɛ bɔne no owu wɔ ne bɔne mu a wonkae bio ɛno ɛɛhu paa ɛya akoa no onyɛ ɔne osom ɔne ɔnante mfe 36 no ɛya saa nso na so ɔde bɔnyɛni deɛ ɔsakra a ɛɛfɛ ɛɛdɛ papa ɔne wasɛm baako nso sɛ yɛnhwehwɛ ɔsoro ahenni ne trenee kane yɛnhwɛ nneɛma papa ɛwɔ soro hɔ baabi a Kristo teɛ papa yɛhia wo ahoɔden fa dom yɛn nsɛm a wɔka nyinaa nso yɛsɛ yɛhia wo ahoɔden fa dom yɛn ne yɛntumi nyɔ wama yɛn mo akoa ne afenapa nokwafoɔ meda wase so watie me no ahyira wo nsɛm so ama me
wo Yesu Kristo din mu nti amen. Afi onuadofo ede wotie mi ebia na wagye nyame adi enso wonyini ni yie ebia na wote boni mu ebia na boni bi abɔ wasu ebia boni bi ahye wonso ebia woda boni bi mu wo honhom fam se boni bi ontumi nyaye a ye kakreti tu ase amna e kire se woda prison ne boni no no prison na woda eti nyame wetwa wudin kra fi nkwa ngomanum ampa woye boni na woda boni mu a wudin wo bonsam ebukum eti na te se wo nyame da ena wonso a wonhu nyame da no mesew ene menka mom na ma wonsa so na ka se ejo nyankopon wo no kwafo se ade ayu a obewu ma ame ene de wakoa ensem wonam wakoa ensem so atumefu bebre mesew maye willing anase maye ready maye krado se wonsem nyina medi so na meda boni mu na memfa wo se mewura ne mekra ma ginkwa papa ebrebi du me fa wo nso na menim eso mfaso enti mesa amachi ti mesew se ene de masaba obadebo yeni masaba mesɛ sɛ wobɛtwerɛ me din wɔ nkwa nwoma mu mesɛ sɛ wobɛmamahu sɛ meyɛ wo ba na meso mahu sɛ woyɛ m'agya o ɔdaefoɔ ɔkronkronni mesrɛw si m'akyiri kwan na bie m'anim kwan na menhu nokorɛ na nokorɛ no nyɛ m'adehyeɛ na menante trenee ne kronkronyɛ mu na wama me mo akwapa nokwafoɔ ɛnɛ de mpakyɛ bodin me Kwadwo Frank ANTWI mefa wo Yesu Kristo sɛ miwura ne magye nkwa mefa wo Yesu Kristo sɛ miwura ne magye nkwa a obewugye me nkwa na mesɛw sɛ kyerɛmidin wɔ nkwa nwoma na bie m'anim kwan na si m'akyi kwan ɛwɔ wo Yesu Kristo Adonai udin mu ɛna mebɔ mpaye amen.